Samia be piem ewo Adum. Eye baby a Maa Adwoa ete. Yebeka yenra na posifo de betu dwa se omatimi abọ mo homoden ache. Eye Inspector Ahmed Twumasi isusu se ono na eje Maa Adwoa ekra efri nsem. Sane asante amamretie no esem bi se isi a abusua tenase na ebo ho abobo sun adofo so eba na ebechi abusua na afi so eye na wotweda na hyehyeye no so omo ne adofo so eche eno na no pe yehu wa ha eye Adum nsuase ha sei eno na yehu no ha anopa yi na ni nyina mu no ye ne Maa Adwoa so maame ekasa ebusa no se omotesa posifo ache eye suspect no abusua no omoje ne san dampare na mani da me so de obeka no enu ne wom ni se onyiye ma baby emrada bia yeru dampare de beto kotodwe gu fom nhwe nanim so obeboa me obema tentene ato baby a wose eto ne to kra na me ye de kra na ma hwere me bai minya me bai biemo minya ma de biemo yeah Maa Adwoa afebi osusu ye ne Maa Adwoa wofa ba kososo akasa na ono de unim eye Ahmed Twumasi yie pa enti ono soso nsem bi ono so ka kire ne enie de minim ne pa se na obehwe mi nua me ofa ase ni nyina me hu no ha oba uhu na din uhu na se de na bla body na yi sitie na de oye ne enwanwa uhu na din on kasa nyehwe emprempren de ayara hosem ewo eye Adum aha abusua no ade omo hwe animu anse pepepe ye ebeye adwuma na afi so Maa Adwoa so etimi enya justice a ono so ebit ehwehwe se obenya impo owu po edam mpo ye fa me William Evansinko meto monkra efree eye Kumasi Adum Akoma FM